adishimama anopa no sia aboyama adishia ni mu nyina ache mama kwa badeba ahenkan 93.3 FM so achem aboabo ana ebutuo maame akuafra kuma batampa studios ana nano pay yesi enkonya ensema odo ensem 12 adabroma watena kwadwo apel kasebo edema tintim de agu enkata eso ene yedimu enchiremu ede baba sumwe ka na senenso ese ene enso so eye January bosume no ne de toso poli du enso ewa afimpino ene eye aduonu ene afimpino ni aduonu miensa enso so emu ensem ne doso adeshimama die anopa no si aka kasebo mu akotre no ebi ene se eye opanyini baako no eba no sikasam tutu ani dwadie mu a wapin ye pa wade atodwa etiremu se aban yi wonhwe na ka bia odibia wontua opani bi so eba no amamwo hu sansam a wakodali ye pa de atodwa akire se anko omeya ka no kura bi kire aban ya bebia yedwi keye nu ho na sanso ana marane ansam eka ho ne yedo beko eye South Africa man no esusu emu na asam no kasai yeso omuma panyina osinkaja wotukwa bi na kwantuo no watwitwadwam oso onya ntukwa ne biem edie na akofa saa sam wei ede aba abusiana no pay asam no adoso pa na samufu asamu kroje di amayesa ya mekenkan emawo ena sipiasie no kwama ya na boafo na no pay so wamaji ya tata so ya snete sa akwada warrior na nti no AHENKAN933FM marketing department o se brafa ntoma bebo ya dia no ne anidwa ye boma ekwa echichi ye papa pantu ba ye hyehyede no so de eda fom ye pa ebeboa wo amwadwuma etumpon enye wono enko Ochima Development Association so say ye nyina yanke ye ho emom na yemwa na putuo emra wochima emanu ntimi pa cho fantoma bebo ya dia no na ye nyina yemwa na putuo enso emra wochima emwe kabom ko ye te ho ase eblese mete chiro kwa befa so abetimi de ho abedon yen abusiana no pay di echiwa abefo ententan kasia no eso Facebook aya AHENKAN 93.3 FM eso YouTube so ya AHENKAN 93.3 FM atroya no aya atroya kasiente ya na wahye ne so afei kasia information centers bebradio num ne echire wa manga na poye mantema fa na bebia wamo atro apeti a wobia etie bia na no pay wa kenkan fo ya jepenie ebe tese midin ane mame akua janewa mene adwen pa hene kofi mensa adwere papa na papa edi wanim kan afia busuafo yiwasumai ensam no emu enchiremu enie yes ensam no ase ade ama wana opanyini baako no ebani sikasam entotoa ni dwadie mu a waben na waredire ewo mu party we senior economist eye oru akwame mpianim wade atodwa echiremu ase empempen yi eye ade ase aban yi eye MPP aban na nado danko akufu ado Ghana man panyini wono edi animu kan afi so Dr. Alhaji Mahmoud Baumia economic messiah wono so ebo na chi edom no wo kire se ewoso wonom ehwe na ekabia ra wonum eba ye omabro ade agu wonum no ewose wonum etua ansa na so mbefra ban mu a wonum afra ban mu ogusu a wode ensam tudwa no ekire mu se watize aban ne so wode hihye bi aban no betumi aboa ama eka wabro no betumi enso atua yankwate a watudi se eye debt exchange program na ocheze se adwumadie we anya adwumadie bi a wose Ghana fo ade wonum awure ehyem se ai betumi aboa ama enei Ghana ka ye de no yetimi enso atuatua bi ama ye ho atua han wose enya de se betumi abam da biara eda esense sa debt exchange program no enya hihye papa biara eboa ema oma bi atimi eseda kodanim na otoa so no ochem se abayi atese wono etoto wo man na nada kwa akufu ado wono osoafo a wapa no a wes kasam toto yaso no manyafo akrofori ata nyamia nim nukure ni wono aha wo man papa ohwa bosia wono abro ade agu wono mo eibese emfie ensia ene enso yi mu a yedo ma kokko Ghana se wono ensa wo kyase eha adwene pa atese wanhwa ye betua ama enchirima aba wom so ba betua ama wono mudidi wono aba betua wabreka no yentua enso enwietu ono de wo ka kira ban no pray enye prefa ase wonhwe na enebusia biara wabo bia no wonhwe so obetua ansa na sempo obefra ban mu a wafra ban mu
for Gigi treasury Benny Adiano, and yet constitutional, and yet lawful. Again, the Yedron, the institution in Nano, a BA judicial service, a yin, Wufa, executive, a yin, parliament in yin. And in such a dear problem, the Boswa will be. Now, according to Godma, Tony General, Nina, Yabu, and Yabu, and no Momo Kujina president, and Macasa, Nana, the Papa, the debt exchange program and also operation. Auto home play, I was a debt exchange program. A debt exchange. What the make up? When you mean, what makes the man himself? A car, what the man you mean, now, Bomabushian view, and Femians, I mean, Chibia, if you are an amibi. And Femians, Antonio, who no president are mobile, a canoe, Namukuru. Now, one Ibitia. That exchange near General, Emaso, and the woman you have before, Ninja, baby, a canoe doors, one baby, I intimate piano, then in few. When you are Yedi Piaka. Yay, Oba Bajimisika. Now we see one chasing one. Send chasing one crano. Oh, a cardi cababu crown and Piaye. Sadi Abaye. Way a opinion on a bansika sem. Jadie eto tuyemu wa ben wa rediri wo mu kwasibro ni se economist etu ono ye senior economist na wa ben ye oru akwame pianim na wadi bi epi ni nsam no so kire mu se ebra so semra se badwafo mo keka wo mo awoso wo mo na wo mo dwere timamufo wo se omo dwumadi omo edie no omo na chese ye timamufo ko ya obi amu a omo etimi ejire mu matemamufo ka bi ma wo ne mo wano o kire mu se aban yi ayesika biara a waje anase busia bia wabo ade bia wode aye ewoso mo hya aban ne kete mane bebu ho enkonta na afeso de sabio wobu enkonta na yesi nwantan bia no ebi na sra cathedral ye hu ne kon hu ne nan ye from so mebu enkonta am toto papa so eno sa ne atwe o mase de akogira mamra na no na o ma kirekire mu ye ne anya ya te ho ase wose sem na sebedwafo anyo o madwuma ye ammoa paade a ane atemamufo ye bekọ hawo mu Yesika Semno, and rather who Parliament improve Bibia, Wintimin, Opeso to Bibi won't call procurement at Wintimin. We are causing financial laws, the team do call. And now, Yabai, Banglo says situation, the Bubu, the Bay Cathedral. Yes, sample crow hole, President Nimin Sefa, and JBC 111 hospital. And then Biamu Bisa, Senana, the 111 Lucia, doctor for nurses, X-ray technicians, the big share in photo near the end. One more, anyone, Yakofan, except it's also our to operate. Then I want to operate here. And you know what I said, me conco, me mamma in check, me what? The drone, Yajma, or my judgment, and Yabo, Bushia and Yabo, and the other ditch move, Parliament for a Yajma, Dinah, the Anaba, Papa, City. Adesimama senior economist sikasem any jadie mu de akwasibro ni obese o se don't go there okope o de be ma wan kona ho wa be pa oru akwame pianim na adesimama wotin ne nka no Abusia Yatua and Samno Eswa Dr. George Trineboa, a economics lecturer at University of Cape Coast in Finfini Mantemu. Wapenidia Tudra Watrasa and Pempre Usha Hownia Tetia wa my Ghana Yenemua. Was sitting in Aya Diabako, Nadia Bako, Wabani Subua, was sit and penny for Binititriu, and one more Wamutuma penny Afu my muno. Watrasa Nukrabi or Wama Kantraman Peninia Baya, Wawa Bungwim Ninanisan Kwamusha. Baby and so many at Rana Cabebia yet do so may, and ya yet to me a draw na ne Casa Yemo. Anna watch the social bank Shabia with dear go upon so a be at the said debt exchange program and won't some Aqua Bubrujana or one and you will be out Solimunium free mo. I dear bet no go out Solimunium and free mo. Was sitting in Annam and Casayani and Shishaya would draw. And for now, when Nutinama or Mayaba bedroom baby I agree. And watch them sample and Cabaya by a trimo. As a debt exchange program, what the best shop ponsono, and go so Shannon or new investors I would run it last year. At the trunk, Mama year to me 2 year will be as soon as timid and once was a Quaban Sam, and Cabibia better than I come watch them so. Ya well, my more fear chemu, Anna Dom Kuman solly yet but 2 judges at one may and show ye part the any sikasem, and Becqua for much to say, Uncle Cressican ye quo quasi cabino, a binding bed to judge as sort of tete so not as a head cut, a
bekɔ pa ose dom kuma de sansemi betu dwape anani aban so ne yem wane dom dodo wo mo mrahye bedwefie won beka bigu ma sansam no nya nokra enya ade a haircut bia bekɔ so enya ade ye betu obi asika so wo man se ne asika samte no saa ne ba bekɔ no wo se ensemi nyina chi no emprepre ne ekɔ so eye haircut ne dom kuma ne ba beka ye na no na ekɔ so ne nyina da e kire sa aban ye wote aban wam ne nimpanifo wo mo antoto wo mo hyehyeye eye aban no enkita hudie a necessary ko ne sa bondholders yi di no wantimi ni ne yi ndc for raise sa last ekan se haircut bi eba na haircut no say ni na ebekwa ebe abeye ema aban ni be deny ye sa haircut no enye no kre ema na kekan brother sa ansensem no mo kan nyina akra no bibia se ni da bre no na aban ni ye enya akokodro ena nka otumi gina ye tumu anasenka ansana ndisi for abeka no edenti na esa ban tina homa opposition party na babontin ebeka ade bi a wase eba obra nanka ban no abetimi ababontin abekirekira manfuo mu nanka enkoye se ade a ban ne di si oman no anaso peso ofa kuntuna sibi nanka woye de enka enseso woye kamigiri senke bi anka kasa ne o how bebre ya ngari be no enka emma Enti abusianu no Dr. George Cheneboa, economics lecturer at University of Cape Coast na wamanaswa wobi an watrasa no krasa bre womayi emwa din ye papa pachasa ayire pampe wutu kranche sabre prempre womayi muso debt exchange program enu so da ye komu ye pe bebi ade ebeto wasisa ukasa niema mienu nyina ebo ma chese ha my god entimi ma womayi entumpom enti na futu a wode be ma ban nyina ne se wasa ban hwe na wotimi tinasie na wane aye bon woders ahodra womayi mu no wo mu enkita udie bitimi akoso ahwe asa bibia betimi ada na akwamwasa no kura kwaba ne sam ebeboa ma IMF International Monetary Fund wo mo hyehyeye no anu so atimi ada na akwam na ne bibia so atimi akotote anu achi kura na besa so boa ama amabu ya ne ya titi apansam yi asa so agina ne naso wonu ewo gidie wom pa asa ne nsam ya wo kan sabai adi ye adwuma ebeboa ama oman na amamu no asa so agina ne nan eso tahudie enkomodie a ese aban ne bondholders edi nkyerɛkyerɛ mu bi ase so de ma omu bia no otime de ma omu na woji omu consent na bibia ekopepepa mimi gidi se oman no entiase na yehia bibia na meka se abrabo ni nyina akogina entiase so kasa a obeka nipa no de obeka kyerɛ no se de opese otiwase efa otime kan ye na nipa ko ne tiwase a ni nyina no nka ohaw bia eni badaban so meme fani se baby a wakɔhyɛ no ayɛ dinama nneɛma a obetumi atetete so a ɛbɛboa amane ka aso ate kakra na nkɔfɔ wɔ ha no Ghana for NTS no sɛ ɛwɔ no ne so a Ghana ni bia nim sɛ abana ayɛ nhyehyɛeɛ sɛ iskana ode baeɛ no sɛ ɛyɛ mfie mienu anaa mfie miɛnsa anaa mfie numu a ɔtwe mu de akwakyire sɛ coupon na ɛsɛnka wɔtua ma wo ɛna sɛsei ne ho akyerɛ no nti wɔntumi ntua ma wo a ɔtwe ɛno no akwakyire Abusiani aye Dr. George Cheneboa woye church ni peni esaba amamo wunsesema wamfa eni agro wakwadali ewo mu pa na wodi ne mrantesem ewo University of Cape Coast na abusianfo ebekuyanim ewo eye ensam foforo iguye na proso enso emu na ansana no mayenda ochima development association se wonum enya trimukan anase trimufan ene adwempa wonum edidi wonum adwumadie na ne nya ne se wate won ase no waka won ho abom se bakofo ya funu ma na wonum edi primpunto de ma ochima enu nti me ba chaw ene se oye kurumani anaso ye ho won watu bata no betra ochima mu ayenya ye pe ochima nkoso enu nti wo kire se fa ho ebeka kuo yi hwan eye 10 Ghana cedis na wutua se registration fee no na o register we na beka kuo no ho a kana se ne se bosumi bia so no obetua 10 Ghana cedis eno eye eto a ye gigye na ye de apefotuo bi na ye de
abode ato wonom saa no te kobase kuro bi e wo chema mu ha wonom ehia mpuntuo pe na yakofutuo nim ne yakoyi kakra ne yada kwakwaso masena menoma timi akonkan yetiri mu po anase anisuade hu no na madana di e de a kire no chema development association na me pacho ebia hwe mo Facebook live YouTube live anase AHENKAN933FM na ebia wo sebio wo yekromani pa wo ye de hyekonkro na so wakwakodi akwantuom enti wote ayese adwumadie no ato wakoma so beto do ho ahyemu a wo ebia ntimi ntua na mani mani mu ya ma AHENKAN 93.3FM video mu ya e watema boabo emetua registration fee no emfa ho enka konti de obeye nie frampanyimfo ai na ne wonom emo komo obema wakwankyire bi e wo ho na so atimi ade ho ababeka eye Ochiman Development Association koyi enso eho 0594 467 029 0594 467 029 Ochiman Development Association Ochima tiase etien hwe emano ensei afei abusiane wudi twa wo ton wade sene aboman mu aye no da me kasa bia wade ton de na wo ton no kai hu se enye wo nkwa na wo ton wo obi su ton wo sa de kro na ebie na mom sane ebe ya wodi ni ebetu mpon na ebe kwankan aso mpempem ebetinti ana AHENKAN 93.3 FM yesefa bra na yemo wade ton de hu dero emma wempo sa yankra bi na opesa wo twa wo de fa bra ye boma ekwa echichi ye papa aso empempem ni echire ana chese etie ye yanhyehyɛ ye so de adafom ebeboa amo adwuma susu atimi atumponti from marketing manager e was 0244 2900093 0244 2900093 busia enyuma kwaya daroma sikafemu wamo asoya sena tsekase ne AHENKAN ade ama wafei yetoa ensem no eso abusia ya transam ne so na afie twemu ana edisuafo a wamo ewa ye JHS3 no wamo kwakwatura wamo so hwe twato okura eno aye BECE Basic Education Certificate Examination wamo akwakwatura ye na watwimu ana chesempenfo betu dwe chem so wenche ehum wa ye results ni nyina beba mountain so ne awo odusua ni kwakwatura ye na ehum wa ye beba mountain so ntino wobia memboa ne ho awofo ne adisuafo wamo kwakwatura sanso hwe no wobia hwe na wamo aboa ne ho na anu na premprenyi ayeye ramak sasu mensa wode sembi ababetu edwa wo kiremu ese ne wam de hyehyɛ ya wodro pi egu aponso se ne be ye mpempi adisuafo ekwakwatro so hwe ne wie wo mu school wo makwa akoyi afa so hwe ne mu aye beba suku a wokoko twusi ane so beba no na akwa akoye complain bebre na suku we kura manfa ane ye de amame ana mi suku a me fa ye yamfa mame ana course program a me kasa me kwa akoye kura yamfa mame wase ya na eha dwente nei wo mu de hyehyɛ bi gu aponso anu no ema sansem ne bi nsiem ana wo kyesa wo mu hyehyɛ anie wo mu be makwan na ansa na nsɔhwɛ ne mu aye ne beba monten anansa suku adisuafo no kokko twusu ye na obi asuku beba bonten so no wo be ma adisuafo ne ekwan na kyese obi asaso akwa akohwɛ ani suku a wo fa ye ni nyina pepepe bibia da ho enfumso bi ani ho enfumso bi ani ho dia na kyese wudem wo su kokohwɛ wo dia na enfumso wo ho a na animanim ya wo mahwɛ aye sansakra ye ni nyina se ne bia bibia ebekɔ nkan wasisa hyehyɛ we ni beboa ama mpempi ya na complain ye ba wa maso ye ana suku a minya ye anya anu na mekɔkɔfa ye program a mekɔkɔye kuranya no an me ban me beso nko school wan kran pumpu ni mantem as ye wie de na kwakɔtu baby a hokora kwaiwa wase wo mo pesa sa niema ne bekɔso no ana ekuo ne hwese wo betimi atwe mo afiri wanu nti ana wo mo de sa anhyehyɛ ye wanyina anso egu aponso wo kyesa ne kura so no ebetimi aboa ama mo system ne kura no hyehyɛ ya wodro pia wase wo mo de gugu no anu so atimi akɔso nti sa BC ne ahumuaye eba mountain so na suku no so adie ka ho a anya fe na obi kwakoye complain efisa ne ebebe echi nyina no wo ma hwɛ atoto ne nyina eye the last Saturday, no, and really press statement at the program. We are doing some exercise, and then your friend test for confirmation. Test for confirmation, no, and yes, you release the results, and yes, you release the placement. But the first exercise, you did kind to ensure, and Kolana or BC candidates, no.
mature exams. So this is the information that CSSPS and free SHS our system into Monshe. So Moshe not a boy a bra. Then let's take these necessary steps. I am correct. Moshe so na boy a bra. No way China sir. Ninja ye exercise and say pain P. What is it? Which you should present, but the share system is around mommy present. The fair for general science, but system by for mommy as. Essence why you change the child's destiny. So all these things are necessary steps that we are taking to ensure say we peg the system, to ensure say we clean the system, to ensure say we give you accurate information that your human send your placement, your release placement na ubi biara enyahu asemboni enka. Abusiani ayeye Ramak Sasumensa National Coordinator Awada Computerized Systems School Selection and Placement System annual na wamananswa we an watchem so sa test for confirmation jumedie ya wamachase no ene nanu memri de twam na che wamo ehase onebom ebetwem akosi opepambo sumi ewom yi ne da etoso aduonu emienu 22nd January 2023 edu wanya de wamo ebetra so biemti wamo sre esese oyo disua ni uya awofo na sabi isi ubakwa kochuro bia ntempara so na wamana ya bawto na test for confirmation udu ho awremu bie ahwesa wo bane ni suku a wo fa ye no bibia ademu krojense bibia ademu a wasu ni how ekoyes na semfum so wo ho a na wamo ahwe atutu ni ye wo trust na wo chere test for confirmation yi wo say ye free ya nyi obi asempo ana seteku empo se ne be ya ebeboa ama bibia deda na kwamuti ana wo mo de ahwehwe eso. But this exercise you start saying on Saturday, on the 14th up to on the 22nd of this month. Now, the person this is a biome processor. Ubi biara over problems. We share over problems, and they say we have provided 4 ways that over problem are obit reaching na ya quality our system amount. Your call center exercising some way almost a free for all Ghanaians. There should not be any money collection. 1 call center number no. 05565415525. Call center number is 05565415525. And now say you provide the email address. The email address is http://cssps.verify.com. If you have, and they will release the results. After releasing the results, then we do the placement. Abusia Ramak Sasumensa National Coordinator Awada Computerized School Selection and Placement System annual ane ekotie ye no Adishima de Kasiabono eko obi emai so akwa wie na woye na bibi mamianum ya South Africa minor ensusu emwempempam no kasai wonom so ebre pa achese enya agro wo chese eyade se esum edurupe sisi ano ye wonkane ye honte esum ba pekura na wo so nkane ya achese ye ne ye kro no asada ne han na so wo South Africa mamu de wonom echese isam no kasai enkane a edwumadie no ehwa ye drede ama wonom pa dum so no wo chese bia piem wonem a ama wonom anyina moden edwumadie ne ntotoye no na hoden enso abafom wo se enam saye so ema wonom ema mpanyine eye Cyril Ramaphosa sei na wo sinka wotu eye akwantuo bi a na ko kwadwumadie wato din se World Economic Forum adwumadie ase ewo eye Switzerland na so wo kire mu se ohwe se de anyina moden dwumadie na se bi akwakoye na opanyin no wotu kwa na do manager wonom na esum ba beduru omo saa no na kyesa to na dwendwe pa ntianam so ama na kwantuo bi a ewo se wotutu bi ano watwa ni nyina enso emu ekire mu se ne man na wosom wo mu enti wontimi kwotena obi man so nkofili na sabi oni man so enkwa tete ni atepu mu enti wotena se na wone eye mpanyfo wapa wonom so omo hwa nyina mode dwumadie ntotoye eso no wonom omo afa adwene na animanimu ya no ometimi apenso ano enso ede amasa wo hawo ya epepe South Africa man no enso ekomu ono nti wotire mu se ohwe se de enkane nsi duntum no afira ase be ekoso honom na ema adwendwen kase pa na ababeto South Africa man no eso no nti no animanimu ya no o kire se obehwe na watimi aso ano ane ya akora no wotem se wone wonom na
National Energy Crisis Committee no one besi enkonya pa to adwene a de mu oden said e be ye omunwie no no matimi enso apel hawie enso ano enti no South Africa man no so de everyone eba namode dwumadi no ayeden e ho ti dumso ya Rafa Musa so no mo say ya Mahama ka dumso say ya Mahama tiwe ya Rafa Musa eta bisafo enya no so defa kasebo no NC abusia ya de si ananu peye producer watena afidie nachi achinchi mafidie no afruma emaye abna pokuya ana fe kwami asante ana edien ko Facebook Billyman technician on duty sorry so na tsema chijumedie ana toa so ye betwetwe nkomo ne yedi man hu enkomo ntino enyi wo hu efiri mo enwanu mienu so ayesi konwa ebekenkan kase ne medin ene mame akia Janewa mene